na no kekeke ndi tumbako bene onzo ya baya nze bi ngbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na abono chene o chene apem no na mechire humu we kekeke life and color na no kekeke ndi tumbako bene etiefo ene nuanom abusua maso dae bi maso ne baako aso ne mpre no so na omo a yabo mo ho ka aye from Peace Council any Christian Council obi biara o mata ntie saa asemi da ya meso ye no na omuntu anamo ehemfo a omo wo Bono East ene Bono region ehemfo omo wa hafo ntie saa da ye na omo ne ohene bi nkasa me dai ni nyina ne se me so da na Dormaahene Mike si Dormaahene nim ne biaye anase ba bia no wo no o kasa na koyese radio station so na radio station no koye no anase ba bia na Mike si nim no o kasa no o ka sembi fa Asantefo ho this time na Asantefo amfanefo dai ne mu no me hu sa Asantefo mu won kran so ontimi nsin kran for ya bema won sin kran Asantefo mu won kran o so Dormaahene ye bema opa won sin kran Asantefo mu wo ahafo so ontimi nsi hafo krobia so Asantefo mu Asantemem baby obefriend say Kumasi metropolitan area ekwa kosi ni bechemini ni techere eko nyina so Dormaahene ntimi mfa ne nansi ho oye bema omra ho na min asema o kan ye de min twantro mante na emom baby na wote na kwese na oti baby te say radio station na mic sinanim esi ohene kese Dormaahene nim o kasa na asema o kan ko fa yone fi said this time na Asantefo na so omuntu na se mane to de oye ne so if say sempi o ka no ebi wo ha ni proof ebi wo nya no kre no ma ye din ache na mom sa amanfo ye sa omom prima ne nkan na meti no da yenim sa ye mane mankra ha ontimi nsinkra ha omuso mo kuma se ye ntimi mane makuma se ha ana so ontimi ntwam okuma se ya so okonkra we ni da ya me so ye tina me srem panifo se ba bia de na duru no o man hweye na ya mpeka sabi anka sa krokro bi na wasamo krokro no so wasamo ni ko din komo so onyanto boase o I don't know obeka sembi ye de mic business nim biom ye de kasafidie business nim biom no obeka sembi na saasem no obeka no samre no kono ebi na wamfanefo anati be na Ghana koye he enso na ye de okotena radio so anase do kotena baby e de mic sinanim mane kasai no na kofa bae te mesre mpanifo so da ya masuni ne baako ene nimpre no so eni te mesre mpanifo wona omuka bia ewom emre na so se Dormaahene wa bakwasema Asantefo so wa bakwasem pa Doma Adriana esumja akwamu yefiriha no ekotena ha na Asantefo so wo mu de je besre se asembi wo ha obeka ama ntokwa ba tribe mienu ntema na se regions mienu na se miensa ntema ye besre no se yemfanko babia ewiase ye wo yemfanko babia nyina ya agenjan de yemfanko babia e besre no se oma yentina mum se anuanom na babia Asantehene ensakoduru no oma nsankoduru ho
Asantehene ka sɛ aha yɛ medeɛ a ɛfi sɛ ɛyɛ akonwa no ho adeɛ sɛ yɛ kuro bi ɛna ɔse aha yɛ medeɛ a ɛfiri sɛ sɛ kuro no anaasɛ akonwa no ɛka Asante ho ɛyɛ simple as that sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛtena asomdwie mu baabi so a ɛyɛ Dormaahene deɛ a bɔmaa kyerɛ a ne nasefoɔ no ɛyɛ Dormaahene deɛ abesim Dormaahene kuro sɛ abesim ɛnyɛ Dormaahene kuro no a kamea yɛ sɛ abɛyɛ sɛ ne deɛ ɛfiri sɛ obi a onim abesim abakwasɛ bɛka sɛ Mansenhene ɛna ma aduanafo baabi tenaeɛ nso na abesim abɛyɛ Dormaahene kuro yɛbɛsrɛ obiara wɔ baabi a ɛwɔ no baabi a obiara nsa kɔduru biara no obiara nsa nkɔduru hɔ na asomdwie mmra na da yɛ a mesoeɛ no na nyɛ koraa mentaa nyɛ biribi sɛ mo a mahwɛ me content mo a motaa tie me menyɛ biribi sɛ because we nyɛ so academic or professional but yɛbɛsrɛ sɛ enipa bi nkasa na sɛ betumi a enipa bi restrain him ho just the person must restrain himself sɛ bia yɛn nyinaa yɛbɛtena asomdwie mu sɛ de ne yɛtena meda wase bia na ɔso wasomdaeɛ bi bia na ɔso wɔ asɛm bi ka wobɛtumi akyerɛ w'adwene na yɛn nyinaa yɛatoa yɛn nkɔmmɔden so Asantefoɔ no na no kekeke ndi tumbako bɛne ɔnso yɛ bɛya metumi aka sɛ this time no kekeke ɛda life no ɛntumi ane mu life ɛfiri sɛ daeɛ no titiri second one ne ɛhu paa the way a nipa bɛsi sɔre wɔ nkran ne Kumase ɛne ahafo mu no na ɛne ɛnyan mesrɛ mpanimfoɔ sɛ yɛ politicians amanyɔfoɔ anaasɛ ho a mo a ɔmo ne Dormaahene yɛ close na ɔmo ne free no ɔmo ne nkasa ɔmo nim nokorɛ a ɔmo te nokorɛ so ɔmo nsɔre nka nokorɛ sɛ baabi a Asantehene abasa koduro no ɔmo ne nkoduro baabi a ɔno Dormaahene abasa koduro no nkoduro a asɛm biara ne hɔ biam ɛfiri sɛ saa mmere no kekeke no anyɛ adwuma yɛbɛsrɛ ɔman Ghana ɛwɔ sɛ modwo Dormaahene no ankasa akapɛn sɛ baabi wɔ hɔ a ɛyɛ Asantehene deɛ a nke bɛyɛ a ɔhene kɛseɛ nka sɛ hɔ koraa no wagya ama aka baabi a ɛyɛ Asantehene deɛ no nke bɛyɛ Asantehene no nka sɛ hɔ koraa nyame deɛ anaa ma menye mani sɛ Asantehene bɛka sɛ ha yɛ media na mmom magyae sɛ nkɔka saa kuo wei ho anaa saa jurisdiction wei ho no ɛyɛ Asantehene prerogative ɔno na bɛdecide sɛ Asantehene nka sɛ bia Nkranza anaa Ofuman anaa Tiobodom anaa Sampa Ewadumase mo wɔ bono side nti bia moma mo nan nyɛ ntiantia wɔ bono regional house of chiefs no ɛyɛ Asantehene decision nti wontumi nka sɛ wɔhwɛ na sɛ baabi yɛ wo deɛ a ɛno koraa wobɛtumi agya ama no aka momiɛnti asɛm a Dormaahene ka ne mmerɛ bi na medeɛ mesrɛ mpanimfoɔ biom momiɛntie abenofoɔ yɛhyia sei na nwɔ ha deɛ nyɛ dan a mɛka bi na neɛ ne bɛtoa so ne sɛ nɔkorɛ ni abenofoɔ yɛwɔ binom wɔ Ghana ha yi a ɛde haw bɛte bɛbaa bi na yɛ ne bɛde haw no aba pono ha na ano ho amu sampa ahemfo bɛnyɛ mmienu kene baako te hɔ na wopɛ sɛ oyi ne firi hɔ na wode kɔ kɔɔto a na bɛdi ba hɔ a nyɛ kɔɔto no ana bɛde kɔ asɛm wei ma akaakaaka bɛbɛ nkɔ kɔɔto wahu ne ɔsisi sampa abɔnofoɔ no ano wohu Tiobodom
Na me ka ya na do man pese bi mpa me poso. Nso bi o ma be ni se mani o tele. Na o de police ya me twa. Na mo ni ya me ka me se sabi. Mbuade papa. Asantefo akonya kese be wura man won tra na da. Na mo boni ni le mu. Oni ni le mu. Nyanya ne dia. Kasa plan o ne dia onje. O ka bibi kura ya ne dia no hwe. O de ha obeba. O ka so ya ne dia na meje. O ya ne dia na meje. Na nipa na be wu a. Wana baba ba so mu. Baby cry, yeah. Asantehene dia, next one when I said the how beba. Onyai, echidi. Baby cry or Asantehene dia. Next one the how beba or how the one a deba. Asantema or how be on him or how be am I. Now they was sit by force. A crew of bono till send a panel bar regionals of chiefs and that's all back up bono regional house of chiefs. And they created confusion. And you panic Asantema, and you say Asantehene in the Bahamian Sihene, because only you overload. As something in any. The baby cry, you would then as when I say, how be ban, how any free hen ever. And it question and answer question as you bisa Dormaahene. Madam Masipi, so would see me.